Kasee na share live on Facebook/Adom TV, Go TV channel 119, DSTV 280. Yademo koyensan foforo mu na Functional Executive Committee wo NDC amanyuko no say parliamentary elections e wa baton pese du enum bi wo mai mu a wom de wonsa atoso e na fe presidential primaries and so won man Shia South won de wonsa atoso ni nyina ne se nema bi en hweda nko yie wom hwa ma bibia tototo na yie ansa na honom no won de abato na hyeso Adom Kasee edeba. Functional Executive Committee fake wo NDC amanyoko nim wo nhyiemu a wo kon nanu ya abetodwa se abato a ebekoso presidential ene parliamentary primaries no bebi wo ho a enya ade a abato yi ebekoso wo akyiremu se presidential primaries no ebekoso wo constituencies awodo nina nanso bebi ti se Manhyia South de enya ade a ebekoso wo ho parliamentary primaries ebekoso no bronu bi ti se de mede atutudwe de enya ade a abato ebekoso wo Akwetia, Ayensu ano, Afram Plain South, Lower West Akim, Adanse Asukwa, Mampong, Ayawasu West Wogon, Ododo Dio, Amenfi East, Gomoa Central, Akontombra, Tano North, Manhyia South, Asin North, Efutu, Impinifoi, Edi Atudwa se, womo edi niema egu akwem, senia namon bi esese womo etu, ansa na abato akosono, womo etimi etusa anamono. Onipa ninsa eshe enkrata, fake committee wo NDC amonyoko nim, ensema womo edi tudwa no, aseno, Deputy General Secretary, Finance and Administration, Barbara Sewa Asamoah.